Yɛfrɛ me Chairman. Aha ɛyɛ Cove TV Ghana. Ɛyɛ dwumadie foforɔ a yɛde aba yɛato din Ghana Beyond Borders. Me nua Ghanafoɔ a mowɔ akwantuo mu anaasɛ mowɔ ɛyɛ Ghana man mu ha sei, yɛpɛ sɛ wo ne yɛn ɛhyɛ ɛyɛ wo real life experience ɛwɔ akwantuo mu na wo nso wotumi ɛde ɛhyɛ obi foforɔ nkuran sɛ ɛyɛ akwantuo mu asetena mu nsɛm, ɛyɛ sukuukɔ mu, visa sɛm mu, ɛyɛ adwuma sɛm mu, awareɛ mu sɛm mu, anaasɛ nsɛm bi a wate a ɛyɛ afoforɔ bi ka a ɛyɛ anaa wokora ɛyɛ wo naa wowɔ ano yie bebree, wowɔ afutuo bebree, wowɔ adwenkyerɛ bebree. Yɛma wo saa akwanya no, fa yɛ WhatsApp number na ɛgu screen ase no na ɛne yɛ ni nsa wɔ soɔ na yɛmmoa na ɛyɛ Ghana community kɛseɛ a yɛwɔ yi, yɛn connect obiara ɛwɔ wiase afɛ no nyinaa. Get connected na fa number no na yɛni nkɔmmɔ. Meda mo nyinaa mo ase.